Asante Mampong asmeda eya hinsem ahimfunum akwa anim yese mpe no na de asamba na nyesi yesi hine emusu sam ukroma okofa mpanimfo bi firi kumase ba se omu mesisi mpanimfo unia waye domu unia wonye domu yemfa na Mampong yin mra ma meye ma ayino unia obatun tankase unsaye makachi osebi sai na so o still o mesai nti wa hwe ya ifri na ekro o mafi ha biu sana nsro meba o se baba na debe adan ye kasa no na sana hene ba o sana hene maka kire o se di obo no fro okra na anye nti se o mesai ya ma biu ti ana pam firi hokoye no ewia na manko me ken na Gyaasehene na odin betra akunyanso no afi ye som ya kwa animu kakra sana hene ombo no kwadu so ye niema bi nti omo suspended no sebonsu obae na mena na ajapade nyina be hyem nsem sanyinfo aka ya aka nyina obi eni nti ye mibunku ye kwaje inventory free kumase ba mibunku ntama kapin kura anyira wow yese ye na Gyaasehene de ama na committee no o ma yese yenhwehwe ifikura ya Gyaase akonwa no wo mu a eye permanent ofie ho o mu frefre o ma edi bibie nyina report no ba nanati committee ma report committee ndi report ba si pe one of friend begina dwom se Gyaase akonwa ko konse odi kanto ma Gyaase council nanan ma ba ho nyina womsina na asma abaide se wodi obi anyi ho ti nti wutimi de ma obi ape one of friend me gina ko no de akonwa na ma no Gyaase akonwa na de oda ho se ese akonwa si sipe anadwokra istimi so kania yesi se da ho se na akonwa da ho 20 years wow no de mami na yede afana edim mami na mshaye se Gyaasehene and there yan say a crucial moment as I say me akonwa na mfi nti ahinsi ebisi me nka ho wo bete sautie Ebusuya mame na wase Emra GH report so oko Facebook a GH report na YouTube so GH report na ene metimi abomodin abewuramu ene Asante Mampong Gyaasehene prekope na naboache atonsa na yenye nim se enche na edi ni 85th birthday na nakoye pani e wa Asante Mampong na sebe na nanso abobra ne de e osi etimi eba na ase na yen na bedi nkomo na afi na ka ne ho asem kakra e de kire ye yenim se de emranti afi ne ye banti ba bia se ye fa bi e de boy ntomo ano na ye de etu ye hofo no ye betimi afa enti se wo hwe me nchen amene nana eneti anom nana me bacho akwaba yewra na me bacho apomboko de awade adom ekonko ho sara ite yami ase me ma awoda panso na tinkwanso me hwe birthday ya na enije no anodin pa ndawasi nokre anodin nina ifri memma ne menana no womna ehye kete se emedronde esese ye hyemanimonya ti wono bibia se da bia omo ho na eko nana medase nana Mampong de nipa dodo na animo pa isa opposition a ode wo Mampong ti ye pese ye bisa se ye kase nana boache atonsa a wo ye Gyaasehene wo Mampong nana ye hwan nana de senia waka no mene Gyaasehene wo Mampong ti ansana mebe Gyaasehene na me chechireni afi nsa eye secretary supervisor ahwe secretary hodo so wo Mampong mem hase
ana medi school master so Kroma Methodist Middle School be 14 years and sana no na machinchini wo kroso ya machirade na midisem be wie mampoa the called education office sana member education office no na mabusuafo yi mi se yakonwa dafia friends are confro hene menya confro hene no mesom ani dwuma hodo a medino na ma so enia edisa Gyaasehene no edemame enti nana mebisa o misre bisa enti wode beye akonfro hene no ene na wo ye nnwuma no wo retirement ansa ana se wo nnwuma ye mu na wode beye akonfro hene no na me gusu trade o me beye akonfro in 1984 wow na beye akonfro hene no me kofi bra ya bra so se me di sa di bra no na Mampong hasi ahimfi adom ye wa papa ohina no che Gyaasehene na natakura mani ampon timra ya ka se media konfo ya se ma sha se yi a monta se yi ansana me be ya konfo ya mi nua pani bi ne fra no kodwa samwa ka samwa twentwe ne ya akonfo ya timra ya oko ne krechi bese October 1984 can normally obi wa ote konwa so a isie no eyina yiwie ansane asinanan wo su de amasa na te krama ni ampano ote kodwa so wo de nkra ba fi ha bre ya busu apani ya fra apani kwasi mununkum se yansi onuano aya ase akonfro hene no owo na nan ansa na oma de da no na ade a chia omatumi aye na yi a oba ba kire panifo ni nyina jedua wow samre so na a champion kutu a champion time na curfew wo memwa ye bishie fia bishia ya no bonu nshana se tutukrum abusuafo nyina ne ofia tutupnu na opani no frɛ ye ko dem be nonkron se asoma beto fie no se na natakura mani ampon se ansa na ebetumi ade da ye nua no ka ba bi no chense ye si na nan na ade chia ye de na bis abachira ti o kan sa se yape o frɛ abusuan na no mpanimfo ne mma mpanimfo e wa nyina ko hyede nya tutu abontin pono e wo ha se nyina mu so obi antimi ke so ontimi curfew to obi antimi mpie e ko hia na ode to ye nim se na ta kwa mani ampon se ye sinanan yansi de waka ba bi nanan ansana ya de danu si apa ade chia e woni ye wasem nti ye ba bi yi nipa bi ama wadi sa akonwa no okaka won se de company for se ni wa mansa ya ofasi ni ade ti ba sa na chese obi a wo ye ofasi bia no onka ho enuafo nko a okawie o sa to se me so de mahu ni se me frame kofi na edine etena kodua so a ebe boaye se ne ye de ngoma na ye nyina so obi a yimu bi kura nko school onso de ko school akwa ni mu nti kofi na ya fani ya de ko ya so me preso
we also a man men you know be happen so hey so me imagine some pay him be na we dey abepim fere wa chame de to manim me to hon ma me hu asam kura menka nse ne mama me ko yene wa ahe na me pia bonten akobisa damfo bia say atoto pun nyina mu very pia yeah there ya no nam kwotena first me to sa say kaguma sum to say de say o nana akonwa no say de kaguma sum pe bebre bibi na kasa chewo me kwa na nam to oh anyam de kwa am sore betra ha na abusiafo no so te wa mo twen o te wa ye twen me o se sama o se amam 2 hours me ko twen ho fele me yesa kwotena so asem kro na eni no na kasa kire me no na ka che obi a ma me nchen yesa fele just in about 15 minutes time the frère bushafo ne ko dem ambo amana ka che on say mintu o ma no ngofo ti dom kan ma so ho an ye so ami wow fia ansana ye bitindi enu yapani no atompam na anadwo no ye ihyehyie no ade chiye no na penifo no kototo nsa asese de bo amani nyina snaps sa himfie de snaps ne de yaduma snaps cartons mienu e de buy ade chiye no penifo wo kroma nyina so mbafia omba no mde e trend dem ye kache wo mo bo amande se de asi neti we ne yi ne se onye akonfro hene ntinsa asese de ma obia penifo nyina ye omcheche ne fia ne de Mampong ni de ka ho de ma Gyaasehene e o che kunwa so no antikosi isi ya de ye no wie samre ne nana takura meni ampon ne time na ye na asem bi esi ye no na won wa papa ye na mo ahemo bo no ase ta meni enye ho na ye bi wo ade tadimo ebi wo community center ase and yeso ye de wo finfin ya ye no afi na nsuo ahyase munamuna nsuo munamuna afi wa na aduanafo penifo kroma nyina so wa ye nase ye ne aduanafo nukwa me aduana ni yo ene menana no se na penifo no bi aba be kan chense memo onska enkotoja ne yento apetesi yento matches yento memo o snap na yemfame ya ayinya sansuyo no be se ye no ntiampa ne omu ehia nyina medema wo no de mehunu anse o makoto tonyanti akase na de bi twa himobo no na fe womo ade yankuma maboa so agum finfin ne hwie kresi agum ne de snap no bia bompaye ho an ye hwe jatum ta jami darsa de be anse wo ma ye wo tadim wo dimirika wo nyina ba soro na wo ma ye wo community center wo dimirika firi ho ye ba ba bia ye ho nyina wi se nsuo no anso hako ba ho ne de na to topa to titi na mama se o before say ye be catch say ye mayiskan koto ijane na sefo no samre na enso na nimu e show bibi say be na muna din ba muna kusu ya obi anim se na tendi osu na so beto timfifi ha no ahimfia ase anyina no ebae na ha no akansi eto asoso kasi eto akasi na ye ahimfi kakra na ye no de osu anto wow na ai aduana form man ne panifu nyina ye twa ho hia no ye dinsa ye ntima ye di hu jagem no
edi hujem sa ene esewani me na me huru bi da so ena se ne yi me paninti me na me niema ye mom hia bia me pebde ma wo mom biwe ya she ene sa se me ye nipa bebre wanwa nye de ye ya yi nwie nese nana uche mu a we nye akom na we nye yi de eno ase se me nya akom nye komfo na me nya hwe na ya aduanafo ya yi sunsun bi ikura free city ya se aduanafo ya ne dija eba oman mu nti se ye bribi ne sore ne sojan nsi apa eye dwuma ne dane de na sa me na me nyini enso mi hu se tumi o ampa ayeyi nipa no matwa hia on de ye obi anwa na ye de ye paninu yi nti sabre enwonwo na me bisa o nti enemre mu se yetiwe na ye dwumadie bi na se nso ba na yemfa se eye aduanafo dwumadie sa na ye sa amamre na bia ebetima stop no ko sa se ne yato ne ma bibira to atwene nti se ne no nipa nyi ne ma bebre ni nti bibia so ya na unni gidie wo mu dia anya dia ebetimi ayi wo ma wo mba ka kirem se fasa ne me mamom no nyina wo gidie ye wo mampanifo wo area ha nyina ana aye we se nti no nyina wo ewo ho ye wo abrewa bi ofiri dade ase ya efren dade ase ya aso wona na da ma ne nyina no mfa nse woni aduananye ma wona na da wom na wono ne openi no America ne efren kwasipoku sa peni kwasipoku no wono ofiri benim omo na won se omo kan bo mu a ye be ka bere ye omo bisa sa ye pesa de ma ne ye pede ma nti wono na ba wo si otisi edwemo na aduanafo mmiri woni nyina ne ma ne nyina ekodi nechi na ye hujaja no sai de ntuma na ehuje nsa ne etwa ho hia sa wow ti ye no de bibia na ugidi dia betimi ayi ye no achi no me ma hu bibio ma hu bibio okay okay hu bibio ebusu amene Asante Mampong Gyaasehene nana boachi yadom atonsa na edi nkomo na ebie ye ni bebri sabi meka se ye de adane mrantie eni mebu a ye hu eni mebu nso a eni obi ka ye nyinni but we de nana na cheche ni mebu e de ache nana mebisa akonfro hene no anasa henie no eno odwumadie na etesei ahimfie ho yewo dwuma ahodo yewo ahodo bebre na baako ena afotosanfo eka afotosanfo a woma ehwe efie ho japade so efie ho japade nyina sa afotosanfo na hwe so yewo Gyaasehene wona dano sana hene akonfro hene ena nkutoku ya hene ena de ukran safwa asoka ena safwa hene na well if fancy apesmaka wono na ukran safwa technically no ye nin safwa hene ye won safwa just wono ni ukran safwa no nti ya na enam sen safwa ni friend safwa hene okay na mamri like ahimfia mamre ni amani mu no ye ka no sensafo hene ana ye wokasa edin bia different ye de baby ho mbeka nsafo hene baby ho so ye kan se apesmaka ni na ye adekro te sa ayi ana ye kon ne ma no direct so okay nice akofro no wona ohwe ye no akonfro hene no se ye ko baby a me onipa bi a nkro bi a ka akonfro no ko nintin a eka konfro hene
Oko nkwanta eko eka confront no ye ni ye kwa nema ikura tadi kura ohene ne mpaboa hodo se wonse golden sardines tadi kura nti wo se ye ma bontinsu ni bia mekura bi sa ye ni e group ni kura sa ne sanity ese mpaboa bi obehye bia mo na ye mo asede se mo hweso the baby aso wonamo ya na enye ne mpaboa hye no nko bi eka ho ya edi nenim eka afana ho o mekura afana no eka ho sa sese waye sebe o chechiri ni okwa asori ahenie ababeto ye tambia ne kaze mbisa ase ahenie ne asori sebe ya na enhyada enkosa bet me hwe wa wodai mu asa de asorefo be gina mu to onwom ne ade no na uridi akonfro ehene no na ne asori sebe no na enhaw ahenie de na sa bible no ahemfo omuwom so ne ye tam de David sa yenim David ohina odim pa wo Israel ane David na chi ana Solomon bae wo nyina no me ahemfo wo so na chichire omuman yeni hase ye ahemfo yeni kane na broni maye no ahemfo ne nebu man bibia ahemfo ne bu man e obi aya onim no na okase ahenie enye ade ye methodist sesi a ye wo ahemfo ne ahema for committee an association ya ye wo asori no mu ya ka ye ho abom ya friend say methodist say for example chiefs and queen mothers yan kana association or dimbi that's why me refi meka chiro ya ewomu ya ye nyina ye ahemfo a ye ka so no me asana meba abeye wohene sana film nkola brim nyina am course ye de me kwa sore e bo masu 1949 Methodist 1949 me ebe fa me ko school pe ne sai bo masu nti metimi aka se me penifo pa ya ewo 1949 amen medi 10 years ye bo masu ma transfer no mo aye adwuma wo mo a besi ne ma ha okeka ne kofom nanso so me gidie wo mi se nyame de ba bia me nan bia nyame na dem na on kaka ko because mfie no so ko nti nti sanity na wo sha se nyina benim Methodist na kwa na because ho ne bo masu okay e bo masu 1949 Samuel no aso na started school class 1 in 10 years wow the free class 1 no class 1 me did 6 months class 2 me did 6 months class 3 me did 6 months before by 1.5 years now we were from no was peace no wa ben do ni huru so o mene ya man ko sa me ko ni obi di afi ko na de o di 6 months kan ye ko school class 1 class 1 class 1A class 1C class 1B class 1A oba famu nyina ene keji no oba famu nyina mi hu say what me apase honum sane ya mo the next edi nti wo betime wa hwe obedi 3 years wo class 1 birim beba bia na yen ketwa no ene yene time ide na obetime di be afini e kire e wo keji say no keji for no you started basic as for say age 2 years 3 years 4 years you only 5 years 6 years and I feel no kasa class 1 so me me dey na nyim so me dey 10 years the P1 P2 P3 1.5 years number of no P4 the curriculum sa to one man control one
no I'm starting here me sound me now Wow. I'm the coy it is am no sa 1949 no an ye bomesu Methodist middle form 3 1956 and Ishirami I'm a fully fledged member. Nana mami misa o sasem we. Ye wo sebe mpanifo ni bi wo hɔ a obo okra oni nananom ne ne ma no bon se omani kura nhia. But mehwe wa woda yi a almost obi bia ho nanom na ye kwa asori den mu je se yensi wo fom. Da ben kwa na ma ne ye special wo ho nti a wotimi hwe wow de ben ho ne enya wo de nyina wotimi ka obia ba ho sa. But I'm fan special a normal life. Sure na normal life I will lead. Na life obey manipa ania so. Sebia onkodai anyesika nkonya de sisi nipa. Kasa akwankyere ene sene obekere odo ade akire nipa no. Eno ene ade a atwi nipa bre nipa. Afei matiti nipa bibra ya enye sebe omnya me yefuma nanso so wo abaye me mane me nana no matiti bibra ya wo kra de firi baby ubahwe na woni amba wo se nana wo de mnya me se ai nti ya no de nipa ya hu won ebi kura enfri mabushim so ma forso ye de ho abeshim eye wo mye anigi se me ye de me nima de kura ye de basa na me de me hu se ni nyina ne se ne nipa behia oni nipa nkita hudie nipa bibia obeye na ebetimi abo nipa no ebema nipa no nye se bibia mu na mum ebetimi amana awe chichire mena nije sa mom nanti na me mane me nana bebrebe sa no mene ba ko di nkomo na ho se enani na yikura no se ofre wo se dada na de ni momunya wutimi kasa brefi na de wo age ne sa ni manyina de na etimi sha ma ye sa ni man se mambose ye no mambose ye no ye kosku kura sa nipa bi timi sori na ye sori a timi tram nche wo mefi na ye nyina ne ya wufufu adi kofa me maame nua ne a kofa ba fie nyina obeba ne ya wo nufufu adi aso so wan ka hwe wono namfo me namfo ne ya wo nufufu adi ne de bi esi ne ho oba no obedi a wan ka bi e bi esi wori ya obeda kasa nti sana ti nana we de mi jaw yemfa yenkomo na emra wiye na ye mesre se obeka bibi de atu ye mrante ne fo isan se mehwe 85 enye easy kra na yesi nipa nyini nche but watimi afiri mu a hwe wo school ase nsem akeka ye watimi atwa mu abedu 85 years ama ene wo ma wo nananom nyina atwa wo hia de nko a na wo ye ne de ba be na wo fa mu afutu be na betimi de amaye ayen so betimi de aboye ntoma no ha sebe ye nyini kra nuru wo kra na ayen so betimi abakakra asana no ukofa hinsem bi bai na me block wo kase manintwaso na hono se ene ensema ya da oman mu asem kire bibi mu kakra ene se me beye me ka kire se ye akonfro hene ya akonfro hene from 1984 bisi 2005 me ye no ohene ba ko no ye Gyaasehene ono ne breso ana ye de me be ye akonfro hene nti ono konfro hene so hye Gyaasehene ase ti ono ne mpanifo ko ma de mbesi akonfro hene ti mere sabre no na adom ye wo kroma adom ye no o ma ye na takra mani ampontom nti ama me kwan ama man kusai ankyere adi nti
the koba and say maybe nana Alenjima yeah oye I say video city see video city no ono buy na okofa mpanimfo bi firi kuma se buy say omo mesiesie mpanimfo no ni atakrama na atakrama ni ampo entem omo mesiesie eye din pa na so omtimi ye enya ema idimu ma yeka ye nyina ebom yeka ye ansana no dan bi na mikom krom benim me bae na mebusha pani oka jemse otumfo pokuware won na Asante waso abofo abahase se me kankere wona wo ma ye dom ene wo ma yeso wo nye dom nyina ankamum na yemfa na natakra mani ampon emre kumase ko samre Asante Confederacy Asante Mankabumu to Nkabumu no adi fie dunun 25 dem for silver jubilee yeah bodwa nti unia waye domu o unia wonye domu yemfa na Mampong yin mra ma me ma ayino unia wa ma obatuntankase ti mi free ayi ba pe bon mande ti dan so ye nyina kokumase eko dwabono ne bai ti free on no na fe Alenjima bob company fo ebom na fe mitimi kwa himfie obi ansana no tama yete se takrama mpo ka se ese me ne admeti ese yin oso wenime so da bia mitwem ahemmo bon nam tifia ma ko metari school ho wona nam ye master nti osi takrama na takrama mpo na no so osi obisa mpanifo no se de adina si ayin no obi ne wo ho anani dan so se wona ka baba bi ayin ya fama o me ne hwan na wose me man nyina edima ho danse kama se na we de wonya no we ni papa se afede wose me call me bra me nya akwa nje ro kan se be ma bi o bi sanu bia obo di mu danse pa ina be se me ni sato pa me ton sama o mo ntina yesa ti afere o mi sa me man bi no bi sa ma bisa man so bia so can the same thing to be se obi humi na o ma benu pan bi ka yenso anopa bia o twema eko school to the 7 eko 7:30 igina ye bi do oda bi o danki to bi we nenim ho ko bi o mo ye si ape dwara no pa bi ana o mo ko gina ho ti we ne gina ho anu hu se meba wo se na nabra obejina mo hu se mi twam aso weni takwame na mpon hwe me na okoye no ho ana wode ne mamienu aba se o mra school ne man baaye no ba kunya akora papa kora ba ku de wojo anso me ma cha de ache timi nim de obaye me kwan bia obia se na ote bia me do be fa so am no mo ho dan wo na osuma se me freme me baaye me ko ne ho ko se ape bisa mi di me kan ona aye master o methodist me patch ai na on se me de ma bia ba ho no me se patch o no kre osuma tese so tan o mani pa nti o mi wura obi a o ye master de o ye second parent awofu ni ho nti na nipa ni nyina e pesho nti mi gina bo awofu nyina nem ehwe nkora no se ne se me hwe mi akasa me de kora me hwe on yi pass ne na nka mpese mi wura ankasa ma ya ne de ente sada mi nye sada mi nye bi sada na mi nye bi sada jawo hwe me ma nkora no wo ma nye nkora wo ye boni ahwe no hwe no ba mfiri wo koe na yanu achi
na na chakura meni ampo fie nam so ya na mkofio dan mkoya wase konfro hene wo unsai makachi wase be sai na wo so wo still wo mesai nti wa hwe ya ifri na ekro wo mafie ha biu sana nsro meba wase baba na debe adan ye kasa no na sana hene bai wo sana hene makachi wase konfro hene manu mesai ana won kan kire no wo sana on minim sa ade a ade e fe na ope nti wo bo no fro okra na onye afi siape nti sa wo mesai ya ma biu ti ana pam firi hokoye no ewia na manko ko benim ti ade chiye ko school me cherry school pa bo 6 amla su school am office duties bi ti mi wia mi pie penfia panibi o ko chenfaso o so panifo bia o say nana adan nana so tia Asante Mampong wonte ye o say na asembe ya se hwe mpanifo na ewo na takwa me ne mpon afa ene o ma na afa nyina se ya ne do ampa te me ba em nanti mpanifo na metumi akọ nso nyina so om se an takwa me ne mpon asma bia ba kan me na firi woni ade nyina no oda so ginam aya aka no de yeso so ye nsum ne bio eno am enamu na takwa me mpon onu aja ya konya ni di penifo wo ma epo wasa afa ya epo asem nyina ene wo mse omukra ye no nya ye no sumbiwa na me yede ene hwa guye na chi na takra na akuya mo aboaten ya bebiu bae the time anu shaye also bae no me ken na Gyaasehene na wadin betra akunyan so no wu afi ye som ya kwa animu kakra sana hene ombo no kwa adu so ye niema bi nti wo mo suspended no ye de n'adwuma ka me ho already Gyaasehene eni ho ana edi we so asabe ka ho nti me ye sa adwuma yi e ka me a me de ho ifie bebre kosi se nana sebonsu obae na me na ajapade nyina be hye me nsem se nyinfo aka ya aka nyina obie ni ho nti eye mi bunku ye kwaje inventory free kuma se ba mi bunku ntama ka pin kura anyira wow ti pin no abibia anyira ana me de ma ayi nti mpanifo nyina wo mu chemene mapa ye tontema tompaboa ema misika ma im kura mrante kura hinkwa me fa on manam no we adwuma nyina wo mchiche wo na Mampong nyino himaye wo che wo mbisika nti ya de tra wo sa kusi se isi sana hene na chese onso Messiah handed never over to him. Yes, yeah, na Gyaasehene de ama. Na kati obedi 9 years ni Gyaasehene. Na Mampong yene the same. Also buy so na wadi 10 years ni Gyaasehene. Na bia na obisa. Mom Gyaasehene, no se na de opebia otimi de ma. Opebia de wanti ase into what committee. Na committee no o ma yi se yenhwehwe efikura ya Gyaasehene akonwa no wo mu a eye permanent wo fie ho o mo frefre wo ma edi bibie ni nyina baako odi kan odi ye no ye duanani ofirichiri mfaso e friend nana ya kodua odi mfie bebrebe wosisi himfo bebrebe no wadi wuye na ni fie ni bia ni akonya eko asonani ho asonani ni free adi asem
so di mfie bebre uwiye anko asonani ho eko yokoni ko yokoni ho so di mfie bebre so uwiye anko yokoni ho ena agonani ebediye sansima mi kan na chese afi ekonwan na edafie be mu aduana asona ayoko ana ay sen aguna ni fie bese hinfonanya omoto aso a ena obi afi report no ba nanati committee ma report committee in the report ba si pe one of friend begina dwum se jase akonya ko konse odi kanto ma jase cancel nanan ma ba honyina womsina na asma abaide so we de obi anyi ho chi nti wutimi de ma obi ape one of friend me gina ko no de akonya na ma yes odi ka beginning no ono di kai ye se o pebe bia akonya no wan kasa ene ko ya nya fie bi poten sai fie we na akonya dem ana the last one ya odi yi jase akonya na de oda ho se ese akonya sipe anadwokra istimi sokania yesi se daho se daho chekura ifise enene akonya ya ikura ahimfie ho nyina eho bribia se daho na akonya daho 20 years wow no ode mami se ape se ko fa ho bra ne be swai enimani ho me so me kwa kofa me ti mi ba mbato me panimfo amfrefre mo kakra me nya won ne mo koye ye kwatranse ye duro no wa ye ready to na ye de afana edim amame na mshaye se Gyaasehene that samre isi May 2025. Wow. Send May meanwhile all this one May 20 2005. Okay. ABC and it is 20 years. And what's from there suma. Awesome. Awesome. So koto mpanifo bibiri fio. Wo me kire me fio mpanisam. Kire mama nde. Me aminu pani ana oye ayi konfrehene. No wono sa ya kashia ufio. Kashia ufio. Nankan ye so no ende na ye appointment ye adwuma ne de amano. No hwe ho sika sem so. Nti won so no atrefi ho che to ni mo sem bibribe. O nyina o de ma me mpanifo am koto wo so kirikiri bibribe. And there you say a crucial moment. As I say, me a conyan na mfi inti. Ahinsi ebisi me nka ho. One me nim de ni. Twere mponso ni. Say nyi obi fi akonwa ana makofa. Na me 20 years na me transfer ya obi akonwa no. Say wo ma ya akonwa no, de ono moka. Dia no mkan. Yeah. Pomo de so ho. Dia no mkan na mi dia yi wo mo na obi ko hye won achi. No ma twero krata dia ko ma otumfo se. Me. Nye mi fie ayi. Om so nye om fie akonwa. Because akọ for ayi can na wonu de na oye akonfro hina asa na we no moban. Wo ya yukuni na agonani kodi ayokoni ade. Agonani Asante you know you could new. So ni ho no ma agora ni betimi akodi ayi. Inti asma de betimi aka akosia. Asma ya da Mampong mama. Ebusu anti we de enkomo no enyes nke de fa okra na. Na kasa ede afa ho na ye de yentimi nka bibiri. Enim se emrepamu no Yankopon na behye ne ho animonyam isanse menim na na de but emre kakra men na na ebusu atu anamo no na nam eye obi a wosum nyame enti se
this ahenie ewa ha eni ha we can we I think say emre no so a enchemu na nkasa ebeba sa na ebetimi aka no because wo hwese de enkomo no ehya ase ne baabi dia bewie na de dana na akoma so na waka no prekope and woni say adwuma na ye no nka e bia say nka me na betata nana e ma ne ka ensem bi but we de ono ankasa a voice out which means say ade a dana akoma so na opese wo ka ma ne ho ye dai eto no nti abusu ya baabi a wo bia no na video yi mano enko na obibia enhu asem no ase sebe o epani nimfi wontwa ndro vanko baabi bia wache the genesis of the whole issue how of aso esomye ene kwan a akonwa no fa so eba ne nsem wan fasika ne kotoye ene oni nipa bia nkotene baabi anhyehye ho ono ankasa eje mu se na baabi a sese ekọ no enko ekọ ne sa di ne ho isanse samre na hunhum from meka se ya siesie no e de nesie ene ba no akache nti abusua we de meda na nase na ya ma na etiri nkwa na ya se odoma nkwa se onkoso enkra na ema isanse nana has been a blessing to ye nyina obi bia onya akonya nana edi nkoma na se wona tena no obi bia be ka se yes Gyaasehene de sebe odemufo isanse oba Mampong de I know almost obi bia nim nana and sanana eya obi nim na wonye nso a ye nyina ye nim enti nana we de mija mo akọ ka bibi atwatfo kra na yenko wo obi nso chia na wa chia na yeko yo de me kan say sese Mampong asmeda eya hinsem na yetuwe ahinsem me hunu bi free 1952 ana ma hunu bia nana safo kantanka nana kwabrejumo nana say atakura Mampong nana kwamo aboate nana nti ahemfu num na me sa misano o me free me kwara brem afa ho ase a de bedurine brebia ebisi asumdwe ihunu bida se yesihine na prosifo be se ka makora bia bakromada ani ehunu bida se soje ni kura de ehunu bi haseda akonya we nko ade de ehunu the American say mpanimfo a omadikan no o ma mpe basabasa wa ahinsie pa de afa basabasa bia mahada de basabasa e ban se onipa kro na di hine na kwa anim yese mpe no ena de asemba na nyese yesi hine bibia koso ne kwanso de oma yanwene kure hu ya se yanhwe se kure ya sumdwe ebebam tis presi new soja new onka hu se oni ani ha se oba be ye obi bone nti moma asumdwe ntra o mam nkora ya be ye mehunu bi se ye si hina ya boma ye adi ye nti soja for presi for wa e basa na obi ipra obi koda prison obi ko yesi apa emusu sam ukroma nti amanfo nyina nyekom nyehwe se amande be yadwuma afei soso na meka kire se mrante ne maba ukroma yema nyamsom eni etrimude obi a osum nyame bia ade nyina di boano ewie ne yie nti mumma anyamsom enka wo mo abrabom kra na bibia nkoso yie bihira wo nyina medamanfo nyina so ase senya ma finshia ye bebre beta machi bebre sima ma o mane nti o mama ma na mane msre wo ayede fonso timba ti obi amamu na mane bia minim so o mokra ne ayi nyina ta ya kire na bibia koye enya nchami na yankwaso mompa ye ni nyina nya ba kontra o me na so bia mra da mo ase bebre miwra no so me da wase pa wase Ewusia makramu na nakani nyina makramu